permanent mapa friendly for near yedi kan yeto ho no de yen sign fa fufobia emba assembly ma yen sign engine to na as na bylaws no so ben ese eni se ene amamra constitution egbabura okay se eno no eye adwuma pepepe se ne wo constitution mu wo hwe se eno no ebe nenseso no ebe ye emfa chimato bia emma bylaws no oh okay ntinka yambo bi mu so nkankan na yama amanfo ehunu ebe sinne obi wo hokra no a onte da se o bylaws ye o mera bi wo ho a de yentimi nye de bia ehye yen as mensina yentimi yenye wo ya watomra unim se bi munim kura minim pa se na mama bi the last time because me no di nkomo mama bi wo nkwabe ana akumam ba ko o se obi ni store kitwa bi na ayifu aba o so mba be gini siga na me say eso otuato o se store kitwa bi o ni buofu ida o ye betima mbombo so gwanwan bi a na ayi ye ha de ade ba ko a de bia ye ka ho asem pa eno no se wan capture kra me ya ka ho asem ye emponchi nwan enam kru kese party sam Nkoranza unity wo kra de say ayi wo ayi samu junction kwani mu adwura road na mponchi na mo nwane na mo basa accident kamay lo so no ka ho pa ewum pa no dem say ya di kan abobo so kra me bi e but azemre no nyana je so ba chiza abo adwuma am say senior wo ka no yen honorable assembly members no ye dwuma di ne akwete senior parliamentarians e de no tie no ye mrahye badwafo nkuma ayewo mpata mu eno nti nkamra no nka under normal circumstances no na nka wo se Nkoranza mai nyina na ekuhia na ya hyemra no nanso so ye nyina yintimi nkuhia assembly osa tina ye anamsini na anka obedi dwumadi bia wo mansini no mu a esese kwa assembly na assembly no register wadwuma na wo ba be no na ebe ye nhwehwemu se anya bia adwuma na wo ba be no nye no maboni bi anase dwuma boni bi na wo ba be no mansini no mu ana na omo ba be hwehwehwe wo no mam ansa na yatimi ama okrata se hyase na ye wadwuma no na business operating permit no kra no ye de ema wo kra na afi bia no se oba na obe renew e wo assembly ho no enti se wanye saade no na se enti eno no ye adwuma bia o ye je ho faso no se uko assembly na uko je bibia friend say business operating permit na ansa na omde be ma no wo no Adwumawura no say o apply and asa wo twere e de kwa assembly honom say anya bia me pese me ye adwuma sei e wo mansini num eno nti me pekrata e be ma metumi ama me atimi ahye me dwumadie no ase na assembly no aba honom aba be inspection ansa na omo atimi de saa krata no ama na watua sika kakra na sika no ansa saa sika no so obetua no enye assembly staff no ba hono na e wo say utwa sika no de ma say your free be fee fixing resolution normally afeno be share assembly near budget assembly ni nyina yetena ase na etwitwa sa ya na if local government eba na ya hwe mansini bia ahoden a ewo mu omusika sem mo adwuma se na esiko na assembly no agina so ahyehye sa sika no ansa na assembly staff no omo e de akwa abonten akwa akogege sa ato no e de aba enti se eni fee fixing ni mu na se nipa na oba abaji sika no oje e ma no broso a ono nso so atomra ana se wanyi amana ndusa nso a ono nso so atomra enti normally no ya na assembly members nso edu ba bi a ye di4 e wo ho nka ye wie assembly meetings a ya approve budget na be fee fixing no esenka so ye koye mpesu so na e bo ho dawu e ma mo nyina e te se wo ye container store sika sei na se utua de ma assembly no ana se wo ye bodwa bi a sika sei na se utua de ma assembly no enti yen so ya na ye di ho fo se ye be bo sa dawu na dodo na intimi enko nti bi nso kwa omutimi jisika bia omope atwamne bo bia na omo eje tima ebasa so na omo edi ho ya kwa remember bi be report bi mamsa na ye container fee na me fire me the fee fixing no toto na me hu se nipa no pese ojiska no ebro ne a oji no e ma metimi ejina mu e solve that problem enti adwuma ansa na obeye adwuma bia se oje na oje business operating permit no na sika no so obetwa na assembly no na ebe hyehye de sa sika no e de amaw eno achi
se wan tua sika bi saa em se wotomra okay eno so no se yedu gina mra ni ma betim atwe waso ewo ho nti wo hwe business operating permit na saa na e se eko eno achi nia wo se obema ya ka ho asem no stray animals eno no de edi enya ewo Nkoranza krodua yi emu papa isan se wonam ka kwan ma ya yi sumotui you be run say dwan o ma crossu sisi ya wan hwe ya na accident chinchirinchi e de abeto so enu nti no mire biam say yedi kan edidi ho nkomo kakra ma assembly no kura etu anamon ebo ebuo bi ewo assembly honom say yen tu sa anamon no senia ebeboa na Act 936 no ehye mansini bia wo hwe section 181 hona se mansini bia tim eye bylaws ehye enti stray animal de nso so eka ho bi na nia eka fa ho ne se se assembly no pese ye chiche moa bi ewo kuro no mu a anya bia na se ye bodawuru ema amanfo ete se te se ne America se eye emra se umwa ujia be na be na mabonten basabasa na se obia enkontro mu a assembly no ewo ho kwan se o hye nipa binom se omtim echi omo na ye de omo eba assembly no eno en kire se sa assembly no ma otumi a obia betima famra na hye ne nsem se o ebasa yanom e de omo ho ebejim ebi eno nti no sa assembly no nya bodawuro se ye bechim a dano a yetimu eyi nipa emomo etufa krum ehwe se ombetimi acheche saa emwa no na se yetimu eche saa amwa no so na ye de omo ekopie assembly se ne amadi kan aka no ye sika bi ehye fee fixing no mu ese se uni wo ba na se assembly no ache wabo a o se wutua saa sika no ka bia assembly no so abo no mwa no ehono ne chew no ho no ese se wutua saa sika no enso so eka ho wo se bia assembly no bopa na ma amamfo di saa adwumadi na saa aka no aboa wura no eye woka se de mwa no so begubuo no nuane a ye be fidi wo mo kosi se obeba beje waboa no eno so eba eye wankasa woka ese se wutua na assembly no eche mwa no saa itim eyi na otwe edi si wonom so bibia ya che na boa no se wama na wama megia eno nanso no twama ye be free bibi auction okay ye bone donkom ema amamfo etimba beto na omoto wie so a sika no nyina be assembly no coffers na ansa na bebo auction no anase ye bebo auction no yetimu e de moa no echichiri baabi ma amamfo ebi hu hwese bia aye omode anase onye omode nti se saamre no twam na se wa mmade a ene assembly no ewo ho kwan se ye bo auction no ema omo pese omo to bibia no omtimba beto na sika no so ye de akoto assembly no futuum na ye de abo mansini no ho ebra eno achi no yo mran ba kon so ha mpese ye enso so ye ka ho asema enso ye die nya pa ewo Nkoranza anafo abato mpesua so noise making dedeyo especially information centers ano so ma ye ho yi nyina ewo bylaws no hey ni nyina ewom enti mama omo eyi ana se bia time I say obie ni time ni nyina ewom time no nyina ewom ka from 5:30 anwumre ana 5:30 am anopa na wabie na ekobo 8:30 anopa no na watum anwumre nso so 5:30 pm na wabie 7:30 pm na watum na anka ansa na kra obe share information center ase no ese wo tweba assembly ho se sa adwumadie na opese wo ye eno achi no ye be ma business operating permit no ase ama license wo twede ba assembly ho no na wo twede ba nyese wo twede ba na wo de permit no ama engineers a ewo assembly na ase inspectors a ewo ho no ese wo mo ba site behwe ho na wo behwe ba bia wo pese wo ye sa information center no anyanya bia no eho sefata bikura timia ne de na ben electricity ayun ebu a akotoso akokoso problem nti inspectors no beba be hwe sa no ma we nyina ansa na o ma hu se in fact ba bia obeso di dwumadie no efata
na esese udi saa adwumadie no ansa na omo ama saa license na say business operating permit no eno achi no afibia nso no esese ubabe renew na sika na obetua no so e wo se ewo fee fixing resolution na assembly no a pass yakwa assembly meeting na ye budget na ya pass resolution say saa sika we na esese obi a opese wo information center bia no otua na eno so ewo fee fixing na otua wi a na inspectors no behwe na se fata se udi saa adwumadie no ewo hon ma na omo ama saa 90.7 akwanya no na eno achi mra no so ewo ho bra esese ubie ene bra esese utum because obi timu ja ne de esisu saa na 11 pm amanfo afri adwuma ba omo djojo omo ho no na information centers esi so yewo dwumakuo bi kura saa omo hwe dedewie ho so no EPF on kwa omo kura so eba be inspect no ma ama volume bi esese ubie eduru because me will be wo me electoral area ma me bi be catch them say omu bi omo de na ne baketwa ahomachina na akra no kura ebobrim because of that huge loud noise na emeki no ma me tu ho anamon nanso so adwuma ye nsem bebre ewo me hu ni say ya na mra no assembly ni suro say ombe sha manfo no mo de aye adwuma because ya beto abai pa na sa ko dane politics wo ka campe 6 anajo 11 wo bi information mra no so a ye nyina de ye adwuma ye Nkoranza ha no e ka say ye nyini say ba say ye suro say be de mra no be ye adwuma ama omo honorable kabore ha asen we dia no den na unim ono assembly adwuma na nkasa no we dia me fasa kwanya we so nchia kasajanfo nyina ne matifo so wasan ginam me ginam si abele aba no yo bylaw no ansana obey bylaw no se we ye bylaw no wo municipality and as a district level na as you say what they call regional coordinating council na almost kuhwem se bibia de na kwan mu kama emupo no nso hwehwemu awia ombetima ka se sa bylaw we de yentimi ma enye adwuma wo o mansi mu wo enom ade baako mienu anase miensa we ebe hadwen na menyini se enoma ya honorable PM aboboso yi bia no ebetimi de ohaw bia ba ade a ebo timamufuo ye nyina ye ho ban biti say stray animals yi omoni nama unim most of the road accident motorbikes in money ade no they are caused by stray animals ubohuna aboya cross you na no bi say me free school mu ba e ka de nantwie bi minim di akwakoye na okwan mu na aboyi wo se watepra ka wo se waboda mu taxi bi de e ka de wo di na beben kura ko new driver ya se wo no we nyina no ye de no magu akwan mu kama se be a ochina atoyire nchen bia ntimi nya den ensi but ade ba ko ni zonal council honorable make first attempt unim say assembly the staff no a mechanics laborers no mo ho ma ye de o mo di sa adwuma no o mo no so kakra bi the short kakra ho enti se ye ba be di dwuma di a ti se ya most of time ye ko mountain amanfo kasa se be ya o mo so be ba be boa ya na ewia kakra bi na so ya pay di amount na first attempt na ye ko he me ko ye no ya wie bibia wie be ko frɛ boys ya o say eh honorable na be mo edua nku ya dia mi dey bi suro dua bo Nkoranza dia se wo information centers ya ye kan ubeko ye dede sa wo kan wo say amanyosem uni ma fanti na uye mi say around 10 o'clock PM you wanna fan so won kaka dabi o kan bi manity bum na content of the message no dia ya na enhadwen send dia wo kan dia obetie be dey ebetie but do no so the complaints assembly members no say ha o madwen adwuma wo abet transfer no pa ya wakodu fie wabre na around 10 dia na aja afi na madam be krokro kakra na afi na dia na information no so dia ano adin chen da wuro uko cancel a problem this upgrade dia ya say
yɛmfa ni agro biem yɛnhwɛ nipa anim yɛnhwɛ benkum nhwɛ nifa sika no ebetwa ba bia di eduru honom na sɛ amanfo nso frɛfrɛ mo wɔ mfidie so a na mo so modi ɛho adanse na mo so maboa bi okay me da se mate ona ba fe yam to aso adwuma sɛ na wo ka no ɛnyɛ sɛ nea madi kan abobɔ so no sɛ ti sɛ information center wo pɛsɛ obi a wo kɔ assembly hɔ na wo twerɛ de kɔ hɔ na ɔmo ɛba bɛ yɛ inspection ansa na ɔmo ama wakwanya na sika bi a ɔsɛ otua no watua na mmom sɛ wanni saa noma no nso so a etiamra a ɛno no bronyi bɛka sɛ yetimi ɛfan wo sɛ de kɔkɔtɔ ase 12 penalty wins ana sɛ even yetimi ɛde wo ɛto afiase bɛyɛ bosumi nsia utimi kɔ bɛyɛ bosumi nsia ana sɛ afe a court betimi afa ni nyina ɛhyɛ bylaws no na ne mepɛ sɛ atiefo ɛtia sɛ wei ɛyɛ bylaws a mra agye atum bronyi bɛka sɛ ya gazette a inti sɛ ediwo a yɛde kɔkɔtɔ a wei ɛyɛ adanseɛ sɛ assembly no atena ase ahyehyɛ saa dwumadie a wani so a wabu emra no ɛso a asotwe bebree ɛwom a ebitim atwe waso ɛde afa ho enti na yɛnya kwanya ɛbɔ ho dawuro de akyerɛ atiefo yi ebia the next assembly no ɛna current MC a ɔwɔ hɔ yi obetim ɛde adi dwumadie a betim aboa ɛno koraa no ɛyɛ source of revenue 90.7 betim de anya sika ɛde ama assembly no ɛbetimi aboa ma mpuntu dwuma ahodo atimi akɔso sɛnea wo ka no ya na eduba bia na amanyɔsɛm awura mu wei wɔ mafa wei yɛ mibusuani enti wɔyɛ wei na mekɔyɛ ni sei a mekɔyɛ ni sei a edu abato so a ɔnto ma me yɛn assembly members no koraa bebree yɛdi ho fɔ nipa mekɔyɛ campaign ni fie na wabɛyɛ information center adena me kakaka kyɛ ne sɛ onni emra so anase ebi koraa na bi koraa akɔtena na fidie so ɛna de yɛ campaign nti obu mra so a ontimi enka ho nsɛm bebree no information center bebree wɔ hɔ a ɔmo ma samere ofitia no ofitia no wasi na Oma chaza je no aye den asoso na de no na ma painting no obi omuntu sa anamo no e wo ho me ko na obi di container se mi ya bi oh babi kakra ka se jan won ma channel kakra in case of say BBC a pragia kra no betima fa honum no me ko na mesi no die tu kikikikiri container sinche na oh masa morning me kasa kra o chese ko impeje na ni na I'm say okay adwuma na we no permit we afi na we gina ho we amazing unim say baby a o ye adwuma emwa se fie wura kra na aka kire o say ya afi me di gu ni so no de na chewpa ohon mo na meet me bo modern ani unit committee members yes stop you omo ema omo de nyuma no e ba wie ma me kire ne say obetima akọ ba bi fufuro a ebeboa de adi seguma no na emfa ohaw bi anya den emre timamfo ohu enti eto da bi a ya na shin building inspectors omo ho ofre no tesi a ba bi a wo bi a department na ya take action honorable medase adwuma sani a waka no temporary structure na se container na kiosk bi a obo no eno so emra no eta kire se obeye bibisa na tu anamon ebra assembly ho no na bepe permits and sana what this adwumadie no assembly no babe so the same thing on babe inspection e bi kura baby officer this in the kwan mu na wo de saade no AC honom ene wo fa mantamu bebra ya twatwa kwan bi mu agege garden atwatwa kwan asese nipa efam na ase cars ana prage na etimi wura mantamu yi o masisi saa kwan no nyina na se wo ye bibisa na se wo di saa adwumadie no assembly no e wo ho kwan se obebubu no anase obroni beka se o demolish no na ka bia se pa anase assembly no han ka bi anani pa bi e na be di sa adwumadie na wo nipa na wo ye sa ade no eye wo ka wo na obetua sa ade no eka afi nsusu no se ne amadi kan aka no eno nsusu etiamra se ebia obi adi sa adwumadie no na assembly no e ba bebubu na obehye na obegye agyinam se o ma ho kwan usa nipa no so emra etim ediu ema na yeye eno achi yedu gina mra nim e wo court a
wan kum afiase kra ne ne bosumi nsia anase afe baako ne asan atwa sika bi ama watimi atua enti ombetimi afan won so ama watua sika bi aka eno edu court a omunim nia ombeje edi afiri honom enti saa no ma we nyina na ye bohu dawru edi a kire nkwansama nyina se ansena obedi dwumadi bi no fa amra kwan so na ko assembly ho na ne mpanimfo enkasa na kakra bi esese utua de ma assembly no esese utua de ma na omba behwe se ba bia opese anyanya bia udi saa dwumadie no usi container na ase usi dan bi edidi dwumadie no ombetima ma saa kwanya na wadi saa dwumado assembly no ntia se sebe impreduasa ba bia wonsa ebekwa no obedi dwumadie bi anya sika ama wona wabusuansa akwa no omo etia saa mra na emom ye pese ye de mra eye adwuma esanse kuro bia amra nya adwuma no puntuo entimi enkoso ema no enye ti ye besre dodo na ase omo momodin se obetu saa anamo no na adwuma utietie timamufo no so a ya na omo so de omo complaints enso so eba se bi ho pese otu saa anamo no enso so okuduru assembly ho no ma fa ha ko ha ene atete no ya na edoso nti abasa na onuki onya ni sika opese 77 producer obo apata bi na one ne yire ne ma na busua etinam na se oba na se ko china saa abasa na emse ahomte na ono so de mra no ahye ne nsam aye ne a opese oye bia enti for na emse mra no de edoso bebre building permit kra so ansa na obesi dan bia no se wunya permit with drawings ekọ ene modern Ghana untimi ensi 77 producer ifia wuni no yemfa mra enya adwuma yemfa mra kwan no so no yemfa mra enya adwuma yemfa mra kwan no so na adwuma die bia epese yedi no mansini no mu no yemmo modern se yebe fa mra kwan no so na any assembly no adi nsawoso na ya assembly members so normal bia yente ase na betimi akọ mo honom na yakwaje nchiremu edi afri assembly members no enu dia ye bodawro se woto aba ma assembly member bi nso a hwene a ufu se okwa ha obetima di saa dwumadie no ama enye obi a 77 producer owura office bi akora na omoamoa no ho wontimi nko technocrats no anim eno mo enkonkodi enkomo emmoa ma mpuntuo ema o electoral area. Okay. Na kam pese wo de ba ku mienu bi kan ho. Ene ma me ma yenhwe communal labor. Communal labor am say communal labor yesusa no quite remember me saw Eli hanom na me papa no ye first assembly member me papa antwibo siako omo penso na me suade na nso me hu dwumadi a omo de communal labor eboa ma mpuntu dwuma etimi ekoso ewo Eli hasi on the committee for am say communal spirit no ekofem and that wo frɛ sɛ yemra communal labor ya na amanfo etwetwe oma anase kakra na nso so ye bylaws yi a factor say etimi efre obia assembly no be hye ne say ontimi enfre communal labor no tumi no anase mra no ema ne kwan ema ne frɛ kankane assembly members unit committee members anase even nananom so etimu efre ena sa assembly no so ebetimi agina no tumi so a organize say ye nyina ye mra na ye mesiesie kurum mra no ehye se obi bia wote mansini no mu no assembly no anasa assembly member no ana unit committee for e kan mo bom se ebia e ko di dwumadie bi e ko yensiesie bi e wo bro no no omo mbe ya adwuma no so no 77 producer omo de ato nsuo bi e de amomo na emom se omo ansa na ombe ye free communal labor no so emra no so hye committee for anasa assembly members ni se ombe bodawuro amatimamufo no ate se da sei e na bia sei e na ye pese ye ko ye nsiesie wo anasa ye ko ye communal labor ewo honom na omunya ntiye no wie na se obi antimi amba eno so etia mra ye di no kogina mra ni ma ono so skapudio bi wo ho a court no betimi atwa ade ama no se ontua esanse wato mra ewo bro no so because enyina ye se ye kwa akosiesie baller so woto baller no bi egu ho na se brana yensiesie na se wo so ma na se yare bi ebofa sa area ho se won so ebeka obi eno nti no enso so ombetwa sika bi ama na tua na mum ano achi se ne mra no so ka se anya hwe kra obetimi akodam be bosumi nsia ana se afe eno so obetimi mra no betimi adiu sa eyi no okay okay mate ye di nkomo fa bylaws assembly no ahyehye enti
akasima no ensia ebia wo kwahye bi pese obisa obetimi afre na obisa ho asem enche bia na ye di dwumade no ba na wie 0598994994 yosima be enum bia obetimi afre na oso de abeka ho na ai communal bay na ne ufro obi go abeko na honorable mamimbrem kaka okay communal labor ofra amoko me fa kasajan die nye example me chia kasajan fo nyina Adea ya kofa sa problems no banyina ye responsibility unim your problem ba kon wo Nkoranza central hall no ye sanitation bola no timite fa so say honorable bola bia ye tifa house wo oju say ki had me so Adea Nkoranza old magazine so ebi tifa so wo honum sa Adea na oni timamu vo ka say obisa say na zoom lion fo no a etua o moka no omo djuma ne say eno no assembly member no anase candidate no awo ho no unya nchiremu papa bi de den mamo because etimi kwakwadru ba bi na zoom lion omo so operational challenges ebi kura na ka no asay beye na hotwe ba ko omo say problem bi wo ho no say a breaky for 1 week kura no a bola deficit refuse no ebe ba be gu ho no ki say wo de na bebre na beye ho adwuma enti ye ho no de ene amanfo society mamufo se babi adru no tum lion wo ya ndan no a bosumi so a ebi a ebetu anaka 90.7 ata how no de ya yeti ho no na ebe face enti ye ne wo mokeka ye no ye communal labor nipa dodo no a ye den etiase e ba he because na ho how no do no a ya de a ekotimamufo no so enti me fa konya we so ase Minion assembly members are more other areas. Say fine. They do on my for babies questions. Now Mobisa, a monozunya nchiremu papa bi abotre class on your day and from mom. Now that's it. Honorable. Okay. Nti ya sene na wo kan se ofra ne no amanfoma ya na ni nyina ye kasa kasa obeka de a kire woman temufo na osan amomma hunu hia ehia se esese ye communal labor na se ye nsisi ewo ye mpatam obi wo honoma ana se assembly member bi ana se unit committee member bi wo honoma am se one ne mantamufo ana se ne mamtimamufo no eni nkita ho papa bia edi ana se omontamu no enye kama nti ya basa ukofre ne se omra na monye nsiesie bia ya na omotwetwe omana ase kakra na afi nso obi nso ho no ne assembly ayi na okoro why ni two partisan what the amanyosem ekata ni bebre enti se ohun se wo frɛ se momra na yenye communal labor ohun se ne na amanyofo nko na o from omo maka no de enka ho bi enu je basa no so a ema dwumadie no enkoso but wo ye obi a utim kanipa bom wo nipa ho time wo de ne ha obeto wani ma wo nhwe ne kala bi ana se wo nhwe amanyekuo bi a wo na wo ye sutie etie ni a ode ababeto no eboa no solve ni problem bi bana I think say unya frepa obeka say oh honorable member we na say committee for we de omunya yimu omode kroye ene bakoye na aba mantamu no enti unya frepa I think say omu bia beba beboa ama dwumadi ampese mu di no saa mantamu ho no atimi akoso sene a ye nyina de ebema ye ho atimi atoye. Okay, enti last one mama last one bylaws no sene a meka no bylaws no de doso bebre na ene no ye ntimi enko ni nyina but ma menhwe na ye nhwe ba ko bi na ye nhwe se bitimo ma menhwe me krata mu na menhwe maka control of building building permit once maka business operating permit once masaka ma menhwe aduane ton omo amoton aduane eno so ehye emra no emubi eno so ehye emra no emubi a omo amotonton aduane no food vendors omo so nka anda no ma circumstance na obetimi aton aduane e wo mansini no mu no as I say go to near Bruni France health screening health screening ema a doctor for
ɛyɛ nhwehwɛmu ɛwɔ umu ehu sɛ uni sebe yare bi a ɛyɛ obuni bɛka sɛ transferable na ɛno nso so oje nka nso so ɛsɛ unya business operating permit yi nso so ebi sɛ wopɛ sɛ woton aduane wei anasɛ aduane wei ɛwɔ hanom nsamansamanfo nso so ebetimi ama saa permit no bi nso bɛba abɛhwɛ sɛ faako a woton waduane no ɛhɔnom nso so ɛyɛ neat ahonidie sɛm no ekosoro kama emfa yare bia na se emfa chimato bia emma waduane so no eko saa no ma nyina omba behwe ehwe honom eye inspection ehu se honom enyina eye kama na nka wanya kwanya no ebeba nso so no na wo certificate a ana se omode amaw no samansama mfo de amaw ana se health service de amaw no eno nso so waple wo de abo wadwuma mu honom se obi aba obehu se oh nipa simasi o mama no akwanya se otim di dwumadie si ana se otim di dwumadie si sebe mpredua ura bi mu choba ya na ensem bebre na omo no omu di dwumadie nso wo ho no wo hwe obi hu ahosiesie ne no ma ya na enkonkan enti we num nyina eyemra ese se ewo ho no man ka ese se yedi so ehwe ema mpanifo eba behwe ansa na atimi adi saa dwuma ne nso so ya na ya buya ni agu bebre so a yemfa enye adwuma enu nti se na make aye kama e dia na muka bore ye ko nti de odi twa to kra yo ye mi di twa to nyina ne se bylaws no wo ho ye si ye bo udin di shemra se bi ye musuo na ye bo udin so di tumura gu a enu so sa media ma se ma meka ne se kanipa de pa de nka unyamra ansana o why responsible because onam no unim niye enye den enye uduru ba bi hon se kwata se otro bola anase garbage bi a hwa no ma oto atwene hon sanitation oba mo wasem ya ye kan we nyina ye hwehun se eba ebetete no ma bebre so hon ma eba ma ye nyina ye tima ye den akonkan enti media message Nkoranza man na minister Nkoranza north and south there I am rabako na ebandi he nyina obia one there what you see enti de enya wa hanom no enya wo ba bia enti ye momode an ye ni samra no so enti de mekani kasajanfo mechia obi bia na monhwe nyuma pa ye kokoye ye no we de mama hwe party sem fine hwe ni pa no na wo keka ni tama ofre no a obeba na fakotuma no enya me nko a wa wo ba bibia don kron kwanta anama ba bibia because Nkoranza north and south na yeto obai twena wan kwanko choose candidate ya obeden ubenu because if you say sabre dia kasa no ayeden adoso onhwe krampo a ntro betima ayeden akoso na yemfa movie Nkoranza forward kakra metima kan na momoko a on say adijam brother yawo wo mu amoko akoto abai wo mu na wo dwaso hanom wo Nkoranza market yesu ya ba ko pe obi tv visa say eh onabo na dia ade na mo fa nko okuada is it as we dia ya tu na mo but nia yisi dey kan no e bi kurambo a na yisi pese opa ne ya kakra e bi say bi yesu ya so practical kakra nti we going forward no you better try you go so ayetu anamo eye honorable pm obomodin a won emre so senka you better join the mainstream no oman mu no nyina amra na omode to assembly aba no na enka ohawo we nyina aye den afri ho no cause you see ano ya ba ya ekotui akwa te say by elections no oman no nyina no ehwe ba bia susare de body ho no be kwa den be kwa kogunti wo kokasa jan na wakai kabore number 3 asemwajan kasajan asemwajan no okay my that's honorable pm yo ajuma kakra mekane se assembly no ewo mra na asem ento a uhu se emra ewo honom enti ne kakra yatimi abebobobo so hai timamufo emfa nkwa adwendwem na yemwa na yendi so na next assembly no so ebeba no omomodin se ebetimi de atu anamon na aboa ama assembly no so IGF no atimi akosoro
na mekai atifo nso se sa assembly no nso so ebetimi adi dwuma so na gina assembly members a yebeto aba de amomo akopie efidua no mu ho enu nti okoto aba hwe nipa sebe mpraduasa ni modu banada yi ye nyina ye mo twi enkopie police station honom na ye nto aba emfama honorable Kabore na ila nso so ma Roman Paboa de ahye amponsan kwafo mpanimfo se ne anidie se no ye mfama no se ma hu se notice of punu ben ma hu se nipa be ye nan but anokwasem ne se minua yi ohu se meseme nkobim no ona na timatu anamo de aba mana so aba be sere me se memoa no na minhira no na elife wo emfa henche no enhye no senia me bepa assembly no me bɔ modern a ekɔ mpanimfo a omadi assembly members ewo electoral area ho nyina me kɔ mo anaso ekɔ ginhira efiri mo mo hira me ama ne me nso matimi abɛyɛ assembly member wo adinkrachi enti mesre se adekina ye nyina ye modern na benada no ye benada de ne nso so ye nya ne ebetimu bia na ye nkonkoto benada ya mantima ye ho hwe minim se we no nanka anamontuo no anhyeda amantem but all the same enya ba wie ye modern na atedura ye nkonkoto. All right mama na mase honorable presiding member Daniel Apia and afi Yura Kabore Kasajan Mayo ye da mo sise efrem mobile 90.7 FM. Sompa 90.7 esuni said the mekan no abibiman bre enso so aso na mo mamenka say 21st candidate the certical expert and okutai mu den 21st clinic the certical expert we na say wanya certical ni bia na odi wani akire asoye bia ewo eye Ghana ha 21st clinic asoye bia mbeboa amanema akonkan de amamu na say oto ase ho fa okotodwe besi wonan fom ho no eye wo ye pa na wo say wanya certical na akọ the whole Ghana the whole world babia no 21st and a sciatica no chain diabetes stroke utina yo ya yare horo bibria okwa obehwe na ho ato 0540 311 0540 311 na oni omu edi enkomo as God ababedru ebibiman bre aso den ti ebeko na afei yedi enkomo ewo ene ebibiman dwumadi eso enti neche se ehu asem no ma yenkotie abibiman enwom no na nsana yahye ase enti yenko Sompa okay nti na chese wote sa anwum we pe na abibiman ebre na aso ene ye behwe causes of life failure and 90.7 FM nti mamema Yura Johnson Jima Akwaba Mr. Jima, good morning or some where Adwumawura na promote say mo kwa shira me pa okay ire ya mi ase and then you share causes of life failure
you can't causes of life failure na e pa kire se me da wase bebre yewo nyama horo bebre a etoto nipa wa brabo na medical akano me shase no mechia na nanom en obahema na tranquila afi oman hene na tranquila afi nana sapoma ayemire Sompa FM mechia ono so abrabo mu no nkugo bebre aba dodo no abrabo mu saa nkugo no niama bi ne de saa nkugo no be okay abobra no abrabo no enkoso ye wade tara na awai ye woniama horo bi a ema ne basa ba say yen abibifo no eto da bi ya bibi sipa yesu su se abayifo atwa ye ho ahia nti esi e pe na ye ahia abayifo na ya relax because abayifo de no ye honhom modi nti ni bibi obeye nti ni obeye anse oba na anti prayer camps no me ne abosom so na che se ene no de pe wasem no nso ano nti e wo se abibi man kire afoforo niama ede kugu ba abrabo mu na ebasa se wuti a obohunu se won kugu a wodi no obohunu odi ewo mu obati odi ewo mu na odi ayen sakraye na enye abaifo ne de nkugu eba abrabo mu ye woni ama bebre na ma sesu akakra bi na kakra bi no se odi toto ho a ebetimi aboa ni ama ahoro bebre aka wabrabo ho enti causes of life failure niama emma abrabo eto pansan binum ho asem ne yebekan ani dedi kan ye internal factors ye ka say internal ade ewo inside ewo mu niama ewo mu a emma wudi nkuguo no ye wona lesi wa ha 90.7 na mi bubo bi so tentem ni edi kan no wrong choice gina yesi a enwie peye ye wo gina yesi bebre wo wa binum asia eno ne se o mabrabo kra wrong choice make us a wrong choice se oti wiase na utu anamon bia ese se onya bre na ubu mun kontan ansa na watu sa na mo no ba bitimi efa kwan bia so no de onwena ade no hono wasi ginaye bia ye ne bone bi de ne ka ode ne kan wodi abufo timi ka se afa sky fa wodi abufo timi esi ginaye se adwuma ma agyan nanso na sa adwuma ne nka ebeboa no afei oko school no wanwene ho anhunu se adwuma ye ade ye mi kosuan mi wi ade ne me de be ye na mi wi amwa be na de beboa me no why why choose nkwaya subject ade a osuan ba ya kwa ohwemu a direct because osuan wi a wankasa wontimi nya bibia gye se obi ne be fa wadwuma ba ye wade bi a wosuan wi na yamfa wadwuma mu kura wankasa obetimi a aye wadwuma enti se wo ye school ni na wutia subject a wo yen bisa won se me ye wie na lie tenten a binum saso a wo pa adwuma ye no se sa lie no mankwa nkodi so a me ametimi de aye bibia na making choice is very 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 important se o hwe choice a wanya wrong wife oba papa kum papa onye because your man binum o ha on manipulate ni kunu se ni kunu onye sika sane ebe ya onkoye masem o manipulate no oni na minuro so nti kakra obedi ni kakra bebedi di fie ne se maintain sa pepepe ne mema no de enko aduru so ono so esanse na dwene mudo nti no o dure ni yire ne kakra sane be ya ba no enko so
adwenkyerɛ bi kura wɔ hɔ a sɛ ɔde ma baa no sɛ ne bɛyɛ baa no bɛkɔ so no ɔmfa ma no nti ɔpɛ sɛ ne standard no gyina saa na ɛyɛ sɛ wobɛlive na mmom nyɛ sɛ wobɛmaki in life. Wrong choice no obi bɛware baa no te hɔ ɔnyɛ hwee wɔnyɛ adwuma pii anyɔ wɔnhunu wode nneɛma sini ti so a wɔnhunu baabi a wɔmfa wode ne kɔto adwuma bi mu sɛ ɔnsua a ɔntumi nsua nti ɔbɛba bɛyɛ adesoa ama wo nti saa adesoa no bɛtɔ so a na wo baakofoɔ no sɛ wonni nyina so a abraba no nkɔ so ma wo. Afei gyinaesie baako a ɛwɔ hɔ ne sɛ mmeranteɛ ne mɛbaa no ɛne deɛ ɔmo yɛ nhunu yɛ ɔmo yɛ nte yɛ yɛn ka nkyerɛ ɔmo yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a awosuo mu no onyiye gye sɛ onya Christ abibifoɔ yɛ nibrɛ enti sɛ yɛwɔ obi a yɛhunu ne daakye wohunu nipa n'anim a wohunu ne daakye enti ɔmo a mo gye nkora wɔ ɔmo a mo dware nkora ntira bebree pɛ sɛ ɔmo maame a ne bɛdware ne baama no na ɔmo pɛ sɛ abɔntenso ni ɔmo a mo twa akora no furuma sɛ ɔwɔ link a otumi agye akora no ne nsɛm sradeɛ sɛ ɔyɛ baa sɛ bɛɛma ne mo mmaa deɛ ne mi kan sɛ ɔbaa yɛayɛ ne saa na bɛɛma yɛayɛ ne saa no sɛ woyɛ bɛɛma na wamfa mmara kwan so angye baa no a saa tumi ne di n'akyi na mmom de mmara kwan so gye no a tumi ne oni wakyi nti sɛ wode mmara kwan so agye no a tumi no wakitia wo sɛne ɛbɛyɛ a wonyiye because yɛayɛ sɛ ɛnsɛ sɛ saa nipa no oyiye so that forces no ɛkotia wo ɛka ho ne ma nkuguo ba abrabɔ mu ɛno no yɛ bɛyi ana answer yɛ link ni nyinaa bɛyie in spirituality no binom wɔ hɔ a ɛkyɛre bɛyie ɛso ne bɛyie bi so wɔ ne level no yɛ bɛyie asɛm ɛyɛ na bi kura so wɔ hɔ a answer yɛfrɛ bibi invocation sɛ yɛ invoke positive way to be so awofoɔ ka asɛm firi na kumumu ka asɛm pa gu ne ba so a sɛ mmra no so a ɛyɛ adwuma the same time so o invoke negative things agu ne so a oni ba yie na yɛde ya no ne ehyira ɛne ne yɛde ɛdome nyankopɔn de anumusɛm ne bɔ adeɛ nti there is power in words sɛ wode ano no ka asɛm no a graffiti ɛwɔ mu ne forces ɛwɔ mu no yɛnya nhunu yɛ ɛbɛyɛ adwuma nti sɛ akora a yɛka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ ne ti so no kwa ɔnyi yie ɔno deɛ ɔhwia no ɔbɔbɔ no saa ade no edi n'akyi sɛ wantwam wanhuna ntwam wɔ edi n'akyi enti sɛ ɔnyɛ yie ne nti no nneɛma a ɛbɛboɔ no mmɛmɛna yie biara no saa nneɛma no tumi no a edi akyi a edi saa adwuma no ɛbrɛ saa nneɛma no ase enti wokɔfa ne sɛ girl a wobɛhu no sɛ da biara ɛbɛtwew nti wo sunsum ɛwɔ mu no ano nyɛ dena wonhunu nti mmarima binom wɔ hɔ a bi ɔhwɛ sɛ sɛnea sunsum ɛwɔ no mu no ano adena nti no ɔtumi hunu sɛ bɛyɛ baalɔk mmarima binom yɛ a ɔmo hunu ka mmaa no so koraa bi hunu ɛka na mmaa no ntaa hunu ne ntɛm aberante a mede me ho bɔ no me nneɛma nkɔ yie na wo honhom atu mu no ne ho ɔdene ɛwɔ soro enti ntira wutim hunu na nyɛ saa wo hunu nneɛma nkɔ yie koraa wo hunu nneɛma bɛsɛsɛ rough enti saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma bi a push nipa kɔ n'akyi nneɛma mo yɛ ne ho adeɛ sɛ ɔbaa ɛno nso so woni problem afei yɛhwɛ a fear of failure sɛ obi suro sɛ nea ɔyɛ na ɛbɛsɛe na ɛnyɛ yie yɛnteteɛ mu no sɛ woyɛ biribi na ɛsɛe a yɛbo woyɛ biribi na ɛsɛe a yɛka w'anim wokɔ skul a wotwerɛ adeɛ no na wotia yɛbo nti yɛnim sɛ sɛ woyɛ biribi na anyɛ yie a wowɔ haw wowɔ asotweɛ nti ade hu awura nipa bebree mu nti adeɛ a ɔyɛ no ɔyɛ na ɛbɛsɛe deɛ a ɔnna nyɔ na akɔsɛe na wanya ɔhaw nti ama nipa bebree atɔ sini ɔdoma nkoma bɔ adeɛ no wanyɛ ne traa sɛ wopɛ sɛ wodi biribi ba wobɛnya no fofofo ɛsɛ sɛ woyɛ na ɛsɛe na ɛpropɛ wadwene na ɛma wadwene kɔ soro enti saa fear of failure no yɛfrɛ no setback
etwe afoforo kɔ omachipa emma bebre enkonkan enti wo a wo ha wo suro wo nia wo ho bia no yisa suro ne firi mu esan sɛ ye wo nipa bi wo hɔ a nipa bi pa wo ni mu ba kokoduru a wo de be hyade nase na waye no oni enti ɔtete hɔ a osuro on kwani mu na sɛ wan kwani mu so a saa ne beba ne eto so insufficient effort not putting in enough time, energy or resources. Insufficient we no kyerɛ sɛ ahoɔden a wodi awura ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ mu no esua bra a wodi ma adeɛ ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ no bra no sua afei nneɛma a wohia asesa wodi yɛ saa nneɛma no nso so ebi na bi mɛn wonni bi saa nneɛma no sɛ wanhwɛ anwe anta so ama wani anya dina anje bre ansusu ho anhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔfa sɛne ɔtewa na ɔtewa emfiri soro mɛtɔ wanim nti adeɛ bia ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia no you need more energy afei you need enough time bre jebre wɔ ho ɛde no betimi am wayɛ saa nneɛma no yɛn deɛ pɛ sɛ yɛyɛ na aba bɛtɔ no ntɛntɛntɛntɛ na ɛde yɛ ɛne ne yɛn abibi man yɛahwe aseɛ yɛn ni bre nso yɛn fa bre so nyɛ hwee enti sɛ siya na meka sɛ deɛ nkura ne siya nkwan a yɛntimi yɛ motoken ɛyɛ nipa no ɛyɛ ne akwadwere sɛ afei ne wɔkɔtɔ nadeɛ ne wakoakoa no ne wayɛ body no afei wayɛ flame no wie a ɔkɔ akɔtotɔ engine de asim ɛyɛ akwadwere oni effort vim no ni hɔ nti ɛsɛ sɛ wote wɔ na wopɛ sɛ woyie na wokɔ so a ɛsɛ sɛ wonya vim wɔ ne wopɛ sɛ ɔyɛ ho aha afei montoɔ obi a ɔwɔ montoɔ su biara no saa nipa no ɔhwere kwanya ahoro bebree ɛsan sɛ nyankopɔn de mmerɛ de brɛ ɛne si hɔ ma nipa nti ɛwɔ adeɛ bi wɔ ɛbɛba otim tema ɛbɛba otim ya that is the good time wobɔto kakra bi a ɛbɛgyampo akɔ nipa foforɔ mede blog machine bɛɛ no na bie pe blog saa blog no ebia yisa techman na okoto teachers credit union na omokoto ni techman a lot of people na omokoto ni techman me consult wo am be hunu me blog no omo say I didn't try to techman wo de cry very strong eti hwa ne omo sha ase say omo to me bi mi ho agenda 111 busua de omo yisa techman kwa koto no omo hunu say me obi a omo de contest e pass ya ne ye de mame that opportunities no me grampo all that opportunities and saabre no se me tena ase ne sese ni me ya binuma bie nka be competition enti se ubo niama to ho a wo ye monto a ka hunu se abrabo mu nkuguo no eno ne ho adwuma no wo ye monto ya de a emwa negative mindset se bibi bautim pe se so yo na wadwen yɛ sɛ we de mintimi a ɛno ano no wabu honhom atiw mu no animtia honhom no onim bibia na obetima yɛ bibia eti sɛ wo ka kyɛ ne sɛ ontimi a wabu na animtia ɔmmoa ma wonyɛ mbacho atia afe yɛte wɔ no adwemmɔne ne yɛdwena yɛyɛ amoa me nipa smasi nyame ntua ne ka ɛsɛ ɔboa me ne eti complaining Emma, what you know, intimunkoso. If you keep on complaining bitterly, I don't know because bitter things, nearma, ya, near bed, did the bia, near my ya, Setembia, near my ya, Asemia ya, Utia Semia ya, Uncle Wanim, near ya and be cremu, Maquia, and Sumako, near my pa, Nipamu. Nti asema ya no bebre o ha beboa wo ofamu adwena beboa nti saa negative thought no ma nipa ye self doubt on gene hontum on ohunu se ono de oni awerehwemu bia ewoni mu saa nkrofo no abrabo enkoso ma no esan se bi betimi dia sika abran se
me ma 1 billion fa to cash you ma 1 billion dey offer o ma me 100 million na me mfanye me catch you say e unji ni say obi betima reject 1 billion no obaje 10,000 mbaje what I say oni ayreshe mu ma no ho oni confidence ye wa adwuma bi wa bi di be bra obi adwuma wo yo ye de be bra no de bra no afa on na ho kokwasa adan wo hwe adwuma no so ontimi esen ko be gada ahodene na wa pa nipa binum o mo ho nimde na wo de wo maka ho no wa ye no da bi oba reject adwuma so ma no eburo no so nti saa ne ma no nyina eka ho lack of clear goals se wonni tinimupo adwempo ene botai ewo timu a abraba no nkoso ma wo because adwempo esi woni so se ade woni me pese me ye me pese afebeba me employ nipa kura me employ nipa be 5 next year me employ nipa 5 aka ho eni wo timinti odwene kwan obefa so obetimi afa nipa enum no na watimi tu omoka saa de no agu eba utim pa eye nhira nti esenka Christopher ya shase anaso saa ne ma no because Bible say mon so mo ho ne so abia na saa ye na ye de bewie Christo mra so die nipa ti wo so onye adwuma nye eti se obo wadwene mpo se me employ nipa by kosi se me wunu me employ nipa by 100 a wo ye nyankopɔ adwuma because wo be ma binum adidi se wo ma nipa ba akopɛ bosumi akatua eze wo ma nipa du esan se nipa ba akopɛ nipa bebre hye na se enti se wonni tinimu popa bia eye nia eye realistic make us realistic a obetim mpo a odi abonitimi se opese oye no enya de obetim enya normal nti enya normal nti a wontimi nti otena ho nti bebre wo unrealistic planning as I say o planning a eye kese a ububum obona papo na eye te se atwede utia we so na wokɔ utia we so na wokɔ ubukwa koduru ho okay afei yehwɛ 90.7 FM wrong observation ade aye ho pan sɛ yentimi mu akontan check nhwɛ niama nhwɛ nsonson ya da niama mu observation kyerɛ sɛ hwɛ ade ni ye na hunu ni ye na hwɛ sɛ na esitie nti ye no yentimi nhwɛ niama ni ye nti no ye hunu gold kura ye friend gold die ba ye nim ne gold timi ye besin ne no abibiman ye hunu gold so mfaso enti wrong observation nti ye natural resources ne gu a ese kwa eno anse ebu ye nu aguso wrong observation ye hwe ye ball mu a ye hunu ade potin bi a ye papa ye betumi dia ye bibi wrong observation ade bi a wo ye ni wo ye no a se ne esie no wobetimi ne esie no a eye wrong no wobetimi dia ya ade foforo nti na wonka watwere no so ato na oguso a obawie na ade ba ko a wo ye no etimi ma wo ye ade foforo bi so ka ho wrong observation ye ntumi enye saa ne ma no nti eno ka ho ama ye niama nkoso lack of knowledge sai ya hwehwe nyansa ne ndie ho kwan de before ye mpe ye kosua brofo ye kosua se ne si ye grammar be sia ye kama momom ye besua ade nti knowledge no kire se ubesua bibi ehunu bibi na odi bibi aye bibi nti nka ye de bibi fo no nka nsese ye kosua bibi aka oduma nkoma body a waba ama ye ni na ye betimi aye mu nsakramu de abo ni pasete nka ne yese yesua ne and that is the knowledge you know nanso enam se ye nyeni nti no ubehunu obi na ahia no buruburu no ntimi ye hwe obisan se de adwuma no sua wan sua adwuma bia osua adwuma so a wanya kokoduru amfa adwuma na nhya ase okay enti se ohwe na se na me kan adwuma ye fo ho asem me yonko ba akọ ka kire me se okokuma se na akra na o ye adwuma dan ho adwuma obehwe na binum ni nanam site na mpacho okitani tools carpenter ni okitani tools amazing okitani shovel any trowel any shovel wo pa adwuma ba kromwa it will never happen and it can happen too see that na betimasi eti mranti etete wa omo so omo ni adwuma ye no omo so ra omo mfa new site na omo nante wo hwe se omo nya adwuma nwa mbaje what ase omo pa adwuma ye dodo no a pese adwuma na otewa na adwuma na beto no ana otu esika kopa adwuma nga adwuma de nke sika obetua no nka fa nante kohwehwe
nti eno so eka ho ma nipa brabo basa healthcare apomdene se nipa na apomdene nya enokwasem ne se ontumi nya adwuma brabo nkoso ma no wo sikasa de nya na wapomdene se pa wo sikasem se na nia ha adwene ne se ade a yanwene ho na yensusu ho na nha ye yapomdene yanwene ho na yetanye ho oko dwom meka ne oko dwom na obi aton momone na anwansansi momone no so a nto anwansansi so a manto ade momone anwansansi so no nia doctor for omowo obi wu a yede wo no se na be ya ompro eno ne yede hye se na be ya flesh se na be ya abo bia nsi so ene ne yede hye na se odo nua na oso ye kristoni na nyamsu wo mu na de awuduro ye ma onua binom de spray pa yi bi mosquito spray e spray ho awansan bi ansi so nti okona ne a ya awansan so na ye papa ene ne sa awuduro ni nim ene awansan so a yesen se odi sa awuduro ni be because awansan de si so a okwa obenoa nti ono a ebekun sa bacteria no omo mpesa awansan si so no obekọ no waso oja na odi mefia guso na nwisie na pammoa no ya ma yetima ya dina se yekunya ho anhaye eti apomdine no niama bebre wo ho a ema ya apomdine wie peye na yemfa ya adwene so nsi so nti no eno an se ye ya yare a adentira afei ni kidney obi a wanyini bi ya titini bi ya beka cho se ya abefu yare adentira pressure diabetes adentra yamfa ya dwen sisa na ma no so nti me ka siso se opese wo konkan wo sikase mu a hwe wapomdene asuye na eno no beboa okay afei poor supervision se wo bia adwuma na wanya bre anhwe adwuma no so yie wanti wani anhwe adwuma no na toja afoforo so a adwuma no gu na egu a ede ohaw eba afei unidentified talent se won hunu nyankopon abodi a odi boy nia wo wodi ewom anka obetimi aya eno so sa because what the man say enene wo bawi a ebetimi aboa wasetena wanhwa a ube nyesika adididi enenso o meye odefo na momo hunu odoma nko ade a ode adua mu a oho ya wo mre wo ya wo mre enti 90.7 FM yehwe saa niama we nyina yehunu se ne how we biri wo ho aya na ekofa ba eye ina unnecessary responsibilities aso de fun bia na wakofa ato no so abrante unisko niggas too omo be chop money the same time ato moto a oteso aja se wa ato moto a oteso otwi moto auto patrogum oboko ni dem na fridge esi wo tv o heater ne nikita ho enti ade so na ye kese esenka o hye abrabase obosonson no ho no asodie bia emfata bia na ode ato no ho so satam ye maame no mo amaye kwan a ye mo akonhoma nti wunya wa no so ona asugina obetuma abo maame akonhoma ko se ubewu nanso ode niska no na namba bi boni bi amfaso bi ani so ema meba no bi mu krade mrantie no bi mu ko aduro so se na be ya onyeska obema de bi adi nano me siso aimless life so ye aimless a woni buta bia woni so a ne aye ne se ne awoye bia no emfa onko ba bia ebeboa etimi mo ne ina wan no we menka mfansi hakakrai
akwadworo a ewo ye mu nso ka ho me de manu esi wo eno no ho no akwadworo no adwuma ye de na adwuma ne ye de na akira me adwuma nye de na adwene no be ma adwuma no aye de na ma wo ndi wo prepare wadwene se adwuma we metumi aye a wo ba ye na me kire ade mu ma kire wo nipa mmere adwuma me si nipa mmere wo ba ye adwuma ya mmere adwene no ka kire so wa bre nti ma me ma example obi akwa dopa bre onu ahun so wa bre obeduru ya de atokreta bia besiwo se ya adwuma wo ye cashew ye load nka load ba ko bia ma bia 10 cedis nipa na ni abre enti wo se wa bre no so onde mo load one ba ko bia ma 50 cedis obon say nipa abre 50 cedis was o ya sure say ni na ma advance 90.7 at once one abre no ayira obo load cashew ni nyina agini sika adanya one na wa bre enti adwene no ne bre nti o ka kira adwene se ma bra ampa wa bre nemom nia efe ne power no wa bre pa so ampa na so betima ayo se money obo sikatu a wo ba to bre na ato atwene wo betima aye se adwuma no o wa ka kodafuo ma bre pa aka Africa bi papa no wa ne ka o ma 10 million Africa no se ma bre oh ebe ya we de half no mo no 10 million no na me monye me catch you say ni ano no binim wo akwadwofro ewo mu no ba binum bedo agiska na ka ho bre e wa adwene mu enti akwadworo ya ade a Sompa FM e manipa e konachi adwuma na edene no na mintumi nye no eno ne ma niama eyesa enti the internal factors no kakra mabobo no emfiri obia efiri mu emfiri bayifo practice ni amekan na hwe se untimi mbo ho so ana okay ne yenhwe external no yemfasima bedu mfa hwe ye breninti okay external no ni ewo mu ne se ye wo bibi ye friend unforeseen circumstances unim odi emfiri wo wona nkware ho ana moto bia bebo na wona mienu nyina bubu na da ayaresa wadi a wa plan anka ebe ma millions of cedis no afi utuja binum so omonye omaya ase no ede ina ye tie sompa nkugu ba emfiri wo eye nyese bibia esese nka woyo eye nsohwe ne ubehia na kwan mu insufficient support amwa horo binum ananka obenya kakra bi dia sone a nka wo yeso nyesa waja anwa dede ne opese bi moa wo ne mom wa ya koduru ba bi a wo hia moa bi kakra bi moa na wanya nti ema ni a opese wo yeduru no wantimi anye esenka abusuya bi so wasen kakra esenka bi ye mekai se abrantie bi o Libya oko sre ne bra no mo a ebra nse na o Libya na winiska anye ja no jako na sika na o paso ni sika so kakra bi o bom bidom fo ne ka che se o de yanko na meboa die to da bi a bibi kakra bi a 90.7 FM Emma wo ka wo gia kan wo de ho no enu timi basa financial constraint itimi basa sikasam ho niama say at once ti say COVID-19 be adwuma wo ye no wo ye ho hwe enye yie itimi ma adwuma no eba fam kura ntra na asofo binum de telephone number egu o say omon send iska mon send wo ma tight mfa eso nipa na ehuna ma na wo hye wonye adwuma wo ho kire wonti that's the only sources of your income ti o say onfa ne tight into phones on fan send aden kra on de okonya sika fine
ete saa nneɛma no sɛ sikasɛm ntutuɛ kɔsɛe ɔman no mu a ɛtumi ka nipa bebree. Poor relationship sɛ wanya ayɔnkofa papa sɛ na medi karekareɛ no wanya awareɛ mu ayɔnkofa papa wanya adamfoɔ papa amfa wo ho ammɔ mu a ɛno so ɛtumi ɛsɛe saa nneɛma no. Afei awofoɔ deɛ no awofoɔ timi ɛka nsɛm binom gu nkora so ma ɔmo daakye sɛe a ɛmfiri akora no awofoɔ etumi enya menasepɔ yaayɛ bi ma ne ba oba no ɛyɛ wo seed ɛyɛ wo mogya nti sɛ wonya menasepɔ ne adwempɔ bɔne bi ma no a compulsively by almost ɛbɛfɛte no awofoɔ invoke negative things ɛma ne ba a ɛbɛyɛ adwuma na saa nsunsuansoɔ no nipa de bɛnya ɛmfiri no ɛfiri nea ɔwo no ɛso ne ɛma ne ba saa na ne yɛtwa toɔ no discouragement wɔ adeɛ bi a ababubuo ɛyɛ adeɛ bi a ɛwɔ hɔ paa ɛti sɛ woyɛ wade hia bi a ɛnka nkyerɛ bi a sɛ woyɛ wade hia mu wopɛ adwene kora afiri mu a ka ne sɛ woyɔnko bi adeɛ bi a sei ne wɔyɔ ne keka ho na pɛ mu aba na aba a wopɛ ɛnyɛ wo ɛnkɔ yɔnko hɔ nti ne wobɛnya no papa ne wobɛnya mu ne fa nkukuo wɔ yɛ man mu papa na ananti twitwa ensu wom akwa bi nya torch Wellington boot ne nneɛma binom baako bi so wanya saa Wellington boot yi bi ne dia wonya yɛ sonko ɛyɛ ne yaya yɛsɛ ne yɔnko nya Wellington boot ne torch ne radio no mom ne keka ho ɔmo so ɔmo yɛ factors binom sɛ ɔwɔ akurase ɔ bi a ɔkɔ nsuo bɛtɔ nneɛma binom bɛsisi nti saa ɔmo amowɔ nkurase yɛn ɔmo nneɛma yɛ deɛ ma ɔmo yɛ different na ɔmo amowɔ krom so deɛ yɛ different akwa ne bɛnya nka saa wɔ nneɛma abɛde ma ne nipa baako bɛgye so abɛmfa ma wo yɛnyi saa nneɛma no mfiri yɛ mu na ɛba saa ɛbɛma social factor okay social factor so nneɛma bɔ we nneɛma binom social factor no yɛ sɛ limited access to resources yɛwɔ area bi wɔ hɔ a adeɛ bi a wo percent ka wode yɛ nnwuma no deɛ bi ni hɔ nti ɛba saa ɛma wanhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɛma wo nneɛma nkɔ so sɛ wowɔ bɔrega na wopɛ bamboo ni ayɛ obi bi a gye sɛ wobɛfa far from ha na wode akɔ nti sɛ bamboo adwuma no woyɛ a na wankyɛ kani yɛ a wobɛyɛ abɔka na ne bɔ bɛyɛ dene na yɛ ntɔ nti ɛwɔ sɛ wohwɛ nneɛma binom a nka ɛsɛ sɛ wo nsa ka afei obi wɔ a baabi a ɔte no wanya nwoma sua mu adesua biara ne adwuma sua mu adesua biara wanya enam society no mu a ɔte mu afei society binom so wɔ hɔ a kwanya ahoro binom nni hɔ yɛwɔ baabi wɔ hɔ a kwanya wɔ hɔ sɛ wotɔn nsuo wɔ nkran anaa kumase a yɛbɛtɔ asene sɛ wotɔn no wɔ ebi a busua mpakyɛ wate ase nti obi wɔ busua na ɔse wasoa nsuo na ɔtɔn a nea wɔn Nkoranza benya asene no nti society no mu no nneɛma binom wɔ hɔ a sɛ wɔamfo wadwena nsi so na ɔse wobɛtena hɔ a ɛbɛma nneɛma bi ɛnkɔ so afei stagnant systematic stagnant the systematic o systematic stagnant a ɛyɛ barrier yɛwɔ barrier wɔ hɔ a make us a barrier ya to pono ya to kwan ya de adeɛ dua asi kwan a yɛ ma bia montra ndi saa barrier no ɛyɛ society no binom wɔ hɔ a ɔma yɛ de kuro bi so a oyiye na ɔkɔ kuro ma ɔhyɛ atare basaa yɛ ne ho basaa te sɛ obi a oniska anya saa yɛbɛku saa nneɛma no nyinaa yɛ nneɛma bi a ɛyɛ barrier ɛwɔ hɔ afei nneɛma binom te sɛ
society bi wo a make a society a ko bi wo akwa mufa kese ya akwadefo mufa kese ya akwadefo boko na mo titi nuase nti se wo wanhwe yi na akoto sa society no mu a ni ebeba na se wo be develop de saa ye no bi na mranti a omotete wo omso omni adwuma ye no ofa bi se onko ye adwuma wontimi nye sense wa atena sia ma akwa 0598 994 0598 994 ofre na obemu a ye be faw na also patre wadwen de afa ye ndwuma de ho 0598 994 hello, good morning. Okay. Ontimenya 0598 994 ebetima fa ba kumenu bi na yakọ enti nyeche se we ni niema horo a se eyo external, internal and social factors, internal factors and social factors bi wa anya wo pe ade na si we ho hwenyi bi also efiri wa no amasa ade no about so se bi ama wantimi anyeyi ana wodi hia ana niema no wa feli. Oh, okay. Na ayi ba ku bia wakan na mpese me hu se e bia na oso de obeye bia wa ye 90.7 FM. Hello, good morning. Hello, good morning. If I told you bia afefi. It's Joanna, before boss. Yo, what's that Joanna into you? Yo, and a Friday, Mara, I shop with Papa Moy. And I got Papa, what's my car and the master to me says, we are lemon with you are a tomb phone. Dear Juma, I tell no number or the castle. Any a you for a rush. Who's one Rama would get up? Now, what's your own or the drone town? And see, women share baby. And that the other property that can't some far, woman share baby, Papa. Papa, that's in a mention when I'm in yo, yes, yeah, that's it. What you do kind? Yeah. Oh, yeah, Juma is unyamre. Onya bra mana adwuma no nkoso. Okay, yebre na yente enti ne odi twato. Ni amedi etwato nyina ne se. Sompa FM. Abibi man ye program a ebetumi aboa yen pa. Na me stress ensese yetie ne kwa. Yetie edi ye adwuma. Na yenjai kwadu bo. Yenjai kwadu bo me kasa kwadu a lot of complaining. Bibia obini ye. Bibia ye wobia ye de hye no. Ye jaya na ye de ni sinia ye so na nya bre adwene niama ho yi a ebema ye niama akoso. Okay. Yankopon hira mo nyina. Onhira wo so ye dance as God na wote ne kan no ye ko na mum tabia enuru no bi odwa so nti okodwa so a wontimi ne di osisi na ye ya wanya high blood pressure, hypertension, diabetes ni Adea okoba bi etondro bi also hweta bia omama bi yo be ma na wa mre ompemu a hweta kumuni bi 0243 686861 modinko afei Kwabis Educational Complex or say abofra na fe no start school ana okoba bi o ba bi na anku yi ama no fanabra a free crèche kopim senior high ye gi omo Nkoranza new magazine Techima Road ho no mo hostel no e free bra na fa oba no ebra ho general as business home constant face science for 0248876028 na modi enkomo afi odifo engineering enterprise say nyame ya adoma de chien brande ya wo ginam assembly man obusuan kwaja uba na uba bia eto aba na oto aba nko ade a kona kotoma no na ona ye ni papa obeboa mu oye electrician nti ufie no bra na befa no onko waya enfama G-Money ZP ni nyina nso oye agent a obetimi edi akwakọ isika ho osanse se opese auto credit dodo mu a opese wo de koye adwuma mobile money na wo ya ko enfama phrase 0248089463 na modi enkomo afei Dandy Natural Health Clinic Dandy for edi no number Dandy Plus ho Dandy Misha ho Dandy Multi Misha ho afei capsules no so odi bia badwa so sisi na yo ya o stroke hypertension prostate afei se ebia untimi ni dia na wonya na mu nsanere ni nyina no se obekọ Techman
taxi rank ho kenten sanso ena uduru eye Nkoranza ha woni health center no eben so pe free 0241085731 na modi enkommo sanso na no pe se honam enye oyi akomayade uti paiwo wona ma waye bo waye mre hepatitis ni nyina bi akọso obu etetewa bo modern pa na akọ Dr. Oboho na wo mo Obo Herbal and Medical Research Center no pe wo se brakomayade ni nyina na ye utitiri sa ye utitiri na nyina no enya de pa Nkoranza de hyeman adwakwanse ho na abehum Dr. Oboho na so ye no kwanim gasoline station de kwanim tintinso a be kwa kopie na so ye mesre wa fa ha ni nyina akoda no frɛ doctor was 0249 761508 na omwa nana one eguso eka o se bra beton tade ni nyina ho kwa say t-shirt afetra jensi ni nyina bi ho nkora mpanifo de okofa mpaboa so abeka o fi so customer bi mfama wa ni nyina no obeye de ama runabout no so pe 0532663264 na 3 Herbal Center for so say wo munuro misro pe bi no num koko na etetu ayam tim enya de pa sisi yade usisi yakodi baby sebe wanu so achima kodi baby ye 3 eco capsules ye koko grade koko master anka cent wunum bia enya de sebe hu ba betete wo na obeja na de bia no entesa intimi so pe bia kira kwansa amre na ntumi mo se koko no enya de pasa fifiri wanim sa fifiri yem uja onanya koko ntibom se moja ewom anopa tumirika ntentem na kwana akwaji 3 eco capsules no ebe Dani Heba, Misty Heba, Colina, Comunina, Yen Rebu, or Monsieur, Ghana baby, I topete, the Dudum, the Obetia friend pennyform 0546 107 107 3 eco capsules, was he Coco Master. St. Benedict Egusu Eka will say 2024-2025 May June Waekino registration Asha St. Branaba register a horn on Mucha. Itwa no mutwa ne yi omoye course so no nyina bi e wo ho se wo pese wo ko betro afi wo baabi a wa ko tro baabi na amwa wo eno so wo ba e beje wo ya sha se hefa 1 year 2 for no enti hostel so ho abeda obeda ne free amango asem Nkoranza 0240 209851 Russia energy drink me say na so common to zamna mika say efri say wia du mienu be bodo kro no aduma bi abe no hu say wa bre no Russia energy drink na wasa wonom ahona besisi wonam so na wade ho be so ne dudu am de obetimi afrem penifo 0322190877 Children Industrial Limited omno Rush energy drink aba Rush numbi natna say ahoden so afei Divine Wellness company limited Divine Wellness na cover Vital 05 abadwa so tu yekwani na wo pe enro de adi udwuma ama kokko emponche enwan ni nyina no ubehia Vital 05 organic enro bi na etini aboa wo Nkoranza Francis Devia will be alpha and omega afe entwibosi akon enso so it will be just say it will be phrase 0243852751 Anopedi mechi na Lawson Herbal Center for so about the Virgin Doctor was here more amane se Lawson Fonway ajaba so body bebre Lawson Herbal Center for sha se so mudu dwumanya sam keto fie polepole adonum enum ne 25 good years omoda so ekọ omonim nti mountain so mendwa so munro no ena ekọ Lawson Dileman capsules no agia abasobo enintinom sa wuntimi modwuma wompam mesra mansaka bi cancer bemma mika say na petre yo na akro no woda ya hunu tutuo de kosu ato anu ebebe mesra wo ma onsaka Lawson Dileman capsules ni bi na bebo de wakaginamo Lawson law care no eno so agia abasobo enam saye de bia wonsaka bi ese yego no syphilis candidiasis ni nyina eno so beyi no afiri wa ma ho ato Lawson Herbal mixture onam no nyina tutu no bi na emistu immune system no ye no pe bi atu a ewo monten so pharmacy bia mu kwa ubenya be entemesere wa no dudom se obetumi afre Lawson form ewo 0242133577 Lawson Herbal product no was say e wanse that dey ye inkan Yichre Herbal Center for Mama Esther FFO say okofa Osborn Komicha abadwa so eno no say ebia wanya white ana odepua eboye pa afei Osborn Born Mecha eno so eboa ma udumpenu mu ya eno so eboa Osborn Malamex no onum nya wode ntimi ni de se wanya typhoid eno so eboa Yichre Herbal Center
so maame say spiritual criminal dey adutwam osusu dae basabasa sikasem ko ya waresa man basa oba Sompa FM ha ebi e wo ha free 0246 775319 Just spoke aluminium fabrication and grass was sim hwehwem nnwuma de fa beda no kina na ye ma woda no mekọ akọje tesempa hwehwem ko a enti ene oda so a na woda akọ wadim no eba no center tables a wodo yemfa hwehwe na nyema wodo similo ni nyina sliding doors efiewura nom adepa aba hwehwe na kira kwan enwo Nkoranza South Lodine Street wone public toilet no de anim hwe alaji sambo nso no osiosu kwan so no wo ben father sport no enti anope just book wasi bibia ni ahwehwe nnwuma nyina fa bedan no na omnya ne kama emfa mawo na dwuma so ani se 0548913293 okwa de ohia bia no obeya madaka kra ye no hwehwe nyina do bibira filmu a just book obeya no fefe anopoka ho be na Adea Akye Abia adwumadie yi etimi ba wa kwemu St Mark Natural Health Clinic nso ekura mu wani be ma hu sie ofom oba wo ho aye oden oba bu insano man kwaye ko robe fan fidiem pregnancy test ni nyina laboratory test no ni nyina ye diabetes ma Adea blood group oba ha ye beye na ya kan se de omoja ko no de owo mu no de ebebu anuane abedie de wo se wudie nyina ya de be ma fidwada ko si memeda no nsom na ya bie nti wo beba ho a na wa banta no na ya ko ya kira kwani Desmond Store new market ho na be St Mark Natural Health Clinic for Mr. Waji May 0592928786 enti wayare sanso de ya hyede enti bra na yensaw ya de okay enti ochina na your birthday no na me ya domo a na me de afi ba ko be ka mi fi ho ochina 9 all right ni ochina ye be hu de be ye ya me ya domo a enti Sompa Nkoranza dwuma mo bo am ho ba toast mo bo am ho okay said we call a perfect ba no come back in you do go all right so happy birthday in advance me that's it abusan for Hana do see Adea Akye Abia adwumadie eso yeah that production team nyina say bojibo manager afei Papa Toast Unity Abranta Jemfua and afei brother Philip eso de ne honhom tanche den nyame ya adoma yire shoshna ye do bibiase